Ɔsɛ amama no nyina ateɛ. Wote deɛ ɔmɛkyerɛ mo no ase. Momfa Awurade ni agorɔ. Gyeme so amen. Amen. Bɔma kɔbi ɔma no. Ɔsɛ Awurade amene Jacob tenabea na wahu ɔmmɔbɔ. Ɔmɔborɔhunu ni hɔ. Wɔdwiri Yuda baba aban a ɛyɛ fɛ. Yuda baba ban no. A ɛyɛ den. Ɛden no wɔdwiri mu. Babaye na ɛden no. Wɔdwiri. Sɛ Awurade adom yare start ya na sofo a wɔ Ghana ɛne adifo wɔ Ghana wɔn ma ɛbɛhyɛ nkɔm ɛhyɛ aseɛse ɛhyɛ adifo a asofo akɛse a wɔn breki yare yi da ɛnso tene wɔn nsa breki ni da emu obi nso koraa nyɛ dream wɔsi nyame abɛkasa kyerɛ no sɛ yɛmfa nyɛ baaborom ɛnto nsuo mu nom yareɛ no bi nkyɛw bebree anom nsuo no bi nso yareɛ no nkirisi adeɛ baako a yɛana mepɛ sɛ Ghanafoɔ mote aseɛ ne sɛ asɛm sɛ ho mamomfa nyɛ joke. There is no need to be sɛ joke. Ti asɛm no yi amama mu bebree ewu sɛ wohwɛ America ma mu a ayabra ho hyɛm ɛna wohwɛ Italy America so kyɛ Italy bebree ɛde yɛmfa ne sɛ America nipa de 22,000 to 23 ɛne anim baabi a bɛhwutu adu na sɛ Italy nso ne nam 20,000 Italy man na bo minsura metimi aka sɛ Italy man na bo we show maybe to say Spain omo wasase kese che Italy na hwese Spain nipa more than nearly to 50,000 to 17,000 na so omo wu na te Ghana ha sɛ wo de wo awianti awia bo to de yare ni sura wia into ba na nte Ghana asa de wa pe ni etufo na asomfa ni di ka kasa asem wi a kyerɛ wo enyo obi na kuma ntwiwo bo siako ene odi ni tigya kyerɛ ma ya hemfo nyina otumfo so asem we ba mi wuni sɛ kofo yitwam wa quarantine ho na natini ba bi di ono kura sabi owoni bi di o pia yimsa se okoi me ba cha what ase what tresi din ha na nko ba bia ti asem ni yi mama yan hwe ye leader no ni nhua e beboa yen amen so wo ba bi kwa woni ba bi nko nche wo no me ba cha what dey am chere na ase yes let it steady. Let it steady. Ebi a wo yɛ sɔfo. Asema make a kyerɛ we. Amfa sɔfo sam nkɔ ho. Tasemi. Amfa sɔfo sam nkɔ ho. Tieni. Sebi ti aseɛ. Se Kristo ya adom na yare na yitimi hwa ano a. Se kura na wasɔfo die no bɛkɔ yie. Bebree bɛ sakra. Abewura so dem. What do you say? We get more congregation. The woman in a now we suffer. What could this suffer was some out? So I are you. One here no Jimmy to feminine. We are not just where Jimmy. Jimmy phobia is in young one. Intimacy. Bible so need for who born near Baba. Lord in a way hinter. And to take our phone a feminine suction. Tintin. Sanana bien na no kase ye 3 months 6 months for your good. For your good. Nyame be hwawo. Nyame obehwawo. O me komne obehwawo. O ti ase na na de oniska, o de wani to na naso a. The more wasak wo betino the whole kwada so.
mesra mo obia ma ni na ho obia ma ni na ho na sabi ye kan no ebi tewa no ani da so asa cause yare ni duro me ade a me wira ho ano me da me se wo ma se wo ho ato mu ni nyina ade ntina sa yare ko edukro na odi ye obi ni ho ento no oni yare ye ibi FIFA ne Johnny na chiche chwo na wo dai ntuntum pane na wo ho ato ndi sere nyame se o ma yare bi nchew tena wo buom na anoma wo se ni pre buom a wantua nko no tire enka no afide enyino efutu na mde ama amen mo ja bone ya nyame obapona na nsa pia semri mama me no ni enkomo kakra na menkan sem bi mfa jam abufuhia ba osaya ba nansa na awurade ba saya de no na ye nipa na ahyerefu efra body amfiti ase nyame ye do we nyame a wo ye odo wo ye nyame a ne bojo chare nyame ntene nsa at once adia bi a wo ye wo fam ha no wonam nipa so na ye me kasa ba kire mu enanso ni sisudua agen sakra ya agen sakra ya se ewiase man ene wana pransi kanya ye no ejao wana talkers ejao nimdifuo ejao wana every position ane da omsi America multi-billionaires ya America jina omo na so na mu 200 varie na kuo multi-billionaires aye ka America jina wo so we say we billionaire the factory ni jemeso ama 200 is gone. What is here? Italians multi-billionaires ya woman so woman Italy esi won so no emu 320 is gone. What is here? Also opposition they are now on Donald Trump ebesi aka no what is say 200 billionaires no econo ya pass it down. What's on national Sia can be Trump on Trasso and Trasso Cosise and you're my to ye. What does here? Me pese enne me nemu din komo na ade ba ko me pese obi hunani se anibra aba enipa ni wasesa enipa mood esesa sari anyame tia ne sympathy wo fam hanu no se enibra ba akoma huri enibra ba adwini ye bebre ade ba ko me pese uhununi Bible say anobrabre what do you say ampani fakan sano brebre amabato na sabi tobi asa etime nkrante efri odi ni nsem wo se no sene na kasa yenya nkopo no on time obi anfa ntoni tiri musa on time anka onsuma no doba Yesu Kristo mani mewu ayayi ene shana bufuo enipa ene se nyankopon abufuo yede adia ompe ekano odi asia yede nsan adia twana mpoa
tiane yɛsɛ na bufuo mu gya ti asɛm ni yie mata mepɛ sɛ meka ni deɛ wɔso no deɛ ɔso sene ne wɔ ewiase mu koraa no yɛn nyinaa yɛ nipa deɛ nanso de so kyɛ bi ebamkyɛ ɔma te aseɛ nyame ntaa nipa nyame ɔntaa nipa yɛka nyankopɔn tamfo a nipa nka ho borɔnsam ɛna ɛyɛ nyame tamfo nafo tua nyɛ ɔfa na bi a baboa wo ansa na ɔware ne bɛgyina ka sɛ magyaa me yere magyaa me kunu na ɔdɔ mfiti aseɛ no bi hɔ bio gyeme so amen kɛ sɛm de ye mepɛ sɛ nnɛ meka nsɛm kyerɛ wo meka nsɛm a ɛmu dɔ nsɛm a ɛhu ade akyerɛ wo Ghana yɛnyɛ safe na ɔbia nkasa yareɛ ne twa kyerɛ asɛm na meka mo nhyɛ no nso deɛ ɔbɛtumi ama yareɛ no atwa agyina mmoa mo so mahonu madwe nsakra odi aseɛ ɛne twe a mobɛtwɛn yɛ berɛ awurade ɛna bɛma awurade asɛnka kristo ka asɛm bi bible sɛ yɛyarewa no wɔna asoa yɛasomdua ho asotwe ɛkɔdaa no so na kyerɛ ma ntampia mu ne ɛnya ayaresa nti sɛ nka wiase nyinaa ɛnyɛ aduro mpa a anka kyerɛ ma ntampia no ɛda so wɔ hɔ montie ne yie sɛ wiase nyinaa nim deɛ asi meka sɛm akyerɛ mo ɛna yɛyɛ anya adwuma a ka kyerɛ ma ntampia no ɛda so wɔ hɔ odi aseɛ but asɔfoɔ no aka tom ɔsɔfoɔ no asɛm nwura nyame asom ɛdifoɔ ni so ayɛ wɔn yaa odi aseɛ abasa nyinaa mu ago asekyerɛ ne sɛ deɛ ɔbɔɔ yɛn no yɛpo no tie ne yie mebɛka nsɛm yɛkyerɛ wo kwadwom ɛtirɛ mmienu kwadwom ɛtirɛ mmienu Lamentation chapter 2 moma yɛntwa adwo na yɛnsu yɛnkyerɛ Zion abantentene so ne yɛmmɔ bena yɛnhwehwɛ nyame kenkama me Lamentation chapter 2 verse 1 ɔsɛ onyankopɔn abufuo sɛe Sion o Awurade onyankopɔn na abufuo asɛe Sion ɛsɛe Sion onyankopɔn abufuo asɛe Sion asɛe Sion obiara gyai baabi a nyame bubafu no biribi sɛe ɔne asase ni asɛm asase wɔ berɛ ɔbɛyi afiri hɔ ɔne nnua ne abepɔ ani asɛm ɛwɔ berɛ ɔde bɛyie nsuwansuwa ahodoɔ ɛwɔ berɛ ɔde bɛyi afiri hɔ amen nyame bufu a ɛmu huru ntia mmoa na buhuru tia nipa a wɔte sɛ ɔno wɔsɛ no na yɛntie nsɛm ɔsɛ sɛdeɛ Awurade asidi mununkum akata Sion babaa ho obiara ntie bi wɔse sɛdeɛ Awurade Nyankopɔn de mununkum akata Sion babaa ho na bufuo mu wɔna bufuo mu wɔfiri soro ato Israel ahoɔfa ahwe fam wɔde bɔne akɔdu mpampansuo nyame hɔ na hwɛ ɛtwa so ɔde mununkum kata no ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ n'ani hu no nkɔsona ne bu afu gyeme sɛ amen na wɔka asɛm bi nso ɔse sɛn ɔsɛ wɔfiri soro ato Israel ahoɔfa ahwe fam ti asɛm no yɛ o wɔfiri soro ato Israel ahoɔfɛ na ahoɔfɛ ne beauty
ne beauty na what fan kasa no na me so de ahwe fo wor bufuom Israel wo fo o de ahwe fo to asokai o se na wan kai ne nan inti aso na bufuo da no ada bibi awrade bubufu no o se asase ne na so nti aso na bufuo nti onkai na bufu pa onkai sasa ya ne na so nti aso Dawra ni bubufu so onkai na hiwa biom Wonti asemi Entrosi entreja mamam nkase nyame yedo Odi ase enkomu pa ankase nyame yedo Oye doma wana wo suro no no dinini Entre hiwa so ani boni nkase nyame nsane mehwew Boni ana ye di na no di munu ko kata ho On pese na ni kosua behwe Edo di adan no otoma ni monyam no de ahwefo Jemeso amen amen Ani monyam no opeja koso se no de ahwefo What I say the order ya no yam patano So unya asam obi anim na asam na no de na nya ni monyafo edi wanim de okwa yetimi hwe na anim gyaa kwasem Ani monyam so no atama hwefo no Jemeso amen amen The kind of monyam is talking about the Christ Onyankopon ni monyam na de baba no Ti asem ni ye Na bufuo mo odi na monyam hwefo That's on na ni hwan monyam no no wo a wa ba se wo mobo What enti Yesu krasem bi wase se mo ba sra bi do ba medini mu a eno na meye na jana nya ni monyam obane mu ye de na monyam abutu fam sra woni dinim anya djuma What you say abufuo ntio ya buya fa na monyam no so atam de ahwe fam sra woni dinim anya djuma me ka se ma kire mu aya kwadwuma Jeremiah esu o tries ho kwadwum Jemeso amen basa kwadwum ko na wi asinyina enyangopo bufuo asari ase do mara mashfom okukudrufo yasie no what does here Ani kani ho biom na nidia aye nidie eni fiafiem sa eho fa nyina tianiye mano so nyina kusa aduaba so ahwe anidie dia bua tofam ahoto ni afanu amama nyina resia pani efrisia ni monyama frato Me pese obi a tie me ntie de yie se wo tie me a mama so pene me ko asore me ya ada me ya sore pani agana wo ya nti ehye nyankopɔ fuo eni pensura de Jemeso amen oba kansem bi wo so say Erade amene Jacob tena bia nyina me tena bia no wa mene to ne yam wa hu omobo Unti ayo abufuo nti Jacob tena bia wa mene wa hu omobo Dia waso yet nukure Israel ni na no onka Dia wasi osan komo urade dinu mu onsore makasa Osi wa mene Jacob tena bia obi ato ne yam amene ne kwa mene ni nyina obi so mene bibi wana bufuo mu a yemfiye ni hunu biu odi afye aboa woni aboa nanka omo nyina ya wowo obetuma tere wotwe amene no amen amen onye
Onya konwariam a ye hunu bio jeso apragu ne yam. Abufuam anu oni ne de tie otwe. Obe kire wansane. Na mi adu oni no struggle. Na wabubu wansa. Na totono ne hwe. Se ayi nkanane. Edwa. Otutuna ne hwe kochiri. No se nkanane ni ho. Wasaba na chi. Na obepu amama ya gu no ho. Na fo wasaba bo afa no ho matwe mu. Na wahwehwe ba bia ne ti won wa mena firi ne ti. Ti asemri. Awurade atofo no wa mena Jacob ato ne yam. Mena tena bia. Tani ne tabra adan ya furu mu. Ohu omobo. Odi ase. Wona wo so nyame no wona nti awurade mu me yahwe. Wo mo se awurade afra mo. Sesei mo nanti mu. Wo so nanti mu ne yahwe. Christianity no awurade mo so wa mena to ne yam. Enti de so ye righteous anantim. Eya bufuo. Adia ba ko me pesa enipa tie mini. Se ka maya busuafo ne abosonsomfo man. Se ka benu ya ho. Ase ya kwa ho dia ebia nka awurade be hu omobo. Kwasem. Na some time to go back down room. Obi timi dra ba bi sa kwa we obo yehu dodo. Ma sofo ni mo difo ni mo sampa kafo amunya awo no. O ma shamo nsa dini mo moto bone. Ama wo ye na eni kwa se ba mo so eba. Wala ye. Na dia ba mo so so. Just amen. Amen. Nyina ye. E beto biribi. Yenya somfo. Yenya boafo. Cause amama ni atia. What did you make from us? Mon fawrade ni agro. Jeme so amen. Amen. Bana kobi o mama. Ase Awurade amene Jacob tena bia na wa hu omobo. Omoburo hu ni ho. Wadwiri Yuda baba aban a eye fe. Yuda baba ban. Eye den. Aden na wadwiri mu. Baba ye na aden na. Wadwiri. Olusu wadwira to agu. Na ni bremu. On se dia sitia. Ni bia fu ya no. Wadi adwiri fans ni nyina to agu. Ti asemi. Judah say, or your almighty Judah. Oh, dear. When the day our Israel so, what do you say? What Kaso bin Kabi. Now, Judah did Benjamin, and in a water. Benjamin the Kosa, not Judah a free among money for some. I will say, Judah he na bana ye din wo dwiri. We buy na denano. So what dwiri. Na ni brem. Na ni brem. Ama na akafem. Akafem. Wo gu na hinie ne na mafo. Brother. Jemese kase amen. Amen. Won kan ti America for say. Wo so mo adene. The whole world. Awurade akira won say. Ono na super duper God. There's no power in this earth except the power of God. Amen. No more to breaking for say. Amen. Amen. Only as well. One touch breaking for say. America food to your matium, or in a bochidom. A radiant jiri. The person can some chim. Or go him, and a map or goofy. What trouble someone in the Bia? What trouble saying as a neighbor nim before Bakunim? Oh, yes, what trouble so who are doing for Kukurim? Tiasri, the serious young man, the serious young for. I think you some million Tom. Some of your so soon and couple bonnet. More the fear come. What gonna do, Hussy? All that's what we are two on the cross somewhere. When you come, there's some that are breaking. Some Baramana Baramana. What
yes, or ban or ban yada party. Italy for to me suffer. No game for and a num crum, almost suffer 5 days. To say the Ayako conversion. Now churches in Kosia. Italy for this pain for to share. Now you're gay, you're lesbian. Freemason, occultism. Almost suffer a crum. I said, don't love the mama where when you are Bama the Dasso. The street is so. Was so little Bama affair. Your ban was in a young Kuban. Papa some corner said, Total so naked. Your man to street so. You can't say young Kupo say, you're no Yansa, you're no man for. All you have here, you're drunk as a young been. Chelsea. The country, all the leaders are there. And for Italian president, all the parliamentarians are there. Wasumuagu, Wapiamuagu from. Also being called Yasi. Also being so. I tell them why. So some one show. What is that? Why are you buffy shadow? I know that I can't run coffee. Monsieur Assassin, the petite move, and no back on the court. I was said 25% of free. And son of the buffy shadow. If someone a man can you know, my chauffeur is sick of buffalo. Woman and a buffalo, a true bullshit. What can't someone who could on Copano? One until a two Ghana. All the Christian councils, they are sinners. Also, the Pentecostal council, were sinner. All the prophets in Ghana here, they are sinners. They are sinners. Orakoko to us, a young now, Wakubalu. Or Kramoni. The Boyini Cassiano. What is that? I before the bonnet, no one is the bonnet. All the students, they are sinners. They are somebody. Mama Trusting Cassette. Say, because you won't pay. And probably I will bomb pay. Mama Yagan increase. When Mamun Yai, Mama should shut and secretary. Jamaso, amen. Amen. All your powers, you may abomit you. I don't care. What to Kumia? Yamia summoning, but suffering the powerful. What is it? Yes, you say, America Beshu. You make it on the wall. America for Bombona. You make it on Italy, America, no Spain, in Yai. Once a yes, man, I say, I can't how many countries? No, you're any being called. Yes, I just see a kind. But me declare who's a different. The bringing it. But I'm a 41 of them on the side. That's what they do. My brother is a number come out. If a man far, a famous statue, some of them. I'm a son of a say, all some of what can them. All the nation of Israel, a beautiful nation, company, Kaya, I can't some of them correct or him. That one. The Cassatram. Dear ye chat, ye Bobina, ye see a penny. Say you're too additional. Obiani ma ye koko, obiani ko sua ye ko, obiani da sesa, obiani mu pa yira. Jebe so amen. Amen. Obiani mu pa ayira. Oro aswa. Dia waso ye lata. Chirade. Ko chirade. Professors. All the professors are down. Oro aswa. Mama said before no say there is no God in the trust.
no mu na kyerɛkyerɛm wo nyame adwene dabi obetimi ama wadwene ma wayɛ ade a bɛsɛ ku nyame no anapa mi sɔre no obi fra me sɛ nyame se ɔkyerɛ duro memfa mɛtu dwa ne obi ana sɛ masa mete ya nam dum fo ɔka wie ya na mesere nyame se ɔkyerɛ duro wonim nyame ɔ menini kyerɛ gyeme sɛ amen ɛnhyɛ wurade abufu tiɛniye obia te na kɔɔden yam ate ne bɔne mu a wosi nyame mu wawo wode aseɛ yɛgyina sɔ dam kɛsɛ nyamea no hyɛ nyame se aberekora nyame wonka hwee medeɛ menim sɛ ɛbɛtɔ biribi mama mpane bɛfrɛ me nyɛ sɛ si a ɛbɛtɔ biribi ɔbɛfrɛ me nanso ansa na wɔmfrɛ me no ama na yɛ too late asɛm a mekaa na mekɔ mɛka kyerɛ no so ɔfrɛ me na ɛnea mopa no mɔnkyerɛ no ne ɔntie no ɔnsakra wɔbɛka sɛ memmɔ mpa yɛ bia fute wonte asɛm no yi dwase hia dwen sakra bɛma wonka wie wɔse wɔdwiri Yuda baban a ɛyɛ den wɔdwiri atoa gu wɔ n'ani berɛm ama no aka fam ogu n'ahenni ne ne mapɔ ma ho fi ogu n'ahenni ne ne mapɔ ma ho fi wɔtwitwa Israel man nyinaa n'abufuhyeɛ ne nan wɔtwitwa atoa gu wɔ n'abufuhyeɛ mu wapono ne nifa ato n'akyiri agorɔ gyeme sɛ amen ne nifa ɔde ato n'akyi wote aseɛ ɛfiri ɔtamfoɔ anim yɛka Nyankopɔn nifa a wote aseɛ gyeme sɛ amen nyame nifa agye nkwa ɛne wapono ne nifa no ato n'akyi na kyɛ sɛ onim ni nkwagyeɛ wapono ne nifa ato n'akyi ɔtamfoɔ anim ɔde ato n'akyi ɔtene ba wo so anyɛ ye ɛfiri sɛ wonyɛ dɔfo bi ma na ayɛ tamfo wode aseɛ ɔgye wo nkwa wɔ n'abufuo mu anyɛ ye mpampansoɔ saa kwadwom ɛka guo no ɔbadwe matena se na yɛ analysis wɔ berɛm na ne ho firi waka ho ebi ɔbɛkɔ nsida wo gyeme so amen ɔdwarefoɔ ntimi mane ɔhoɔdenfoɔ ntimi nkɔ osikani ɛntimi fa ne sika mpade wei da wɔde aseɛ meto nnipa mpɛmpɛmfo na mekasa kyerɛ nnipa nyinaa asɔfoɔ ne adifoɔ ne ahemfo ne president all the politician members wohia adwen sakra kaso kan wɔse wapono ne nifa ato n'akyiri ɔpono to n'akyi wɔ n'atamfoɔ anim ɔdare yɛ kɔmu sɛ ogyaframa a ɛhyehyia ɔdare sɛ gyaframa a ɛhyeɛ wɔkuntunu ne tadua mu sɛ ɔtamfoɔ wɔkuntunu ne tadua mu sɛ ɔtamfoɔ wɔgyina atene ne nifa wɔgyina tene ne nifa sɛ hohiahiafoɔ na wɔkunkum deɛ ɔyɛ awia na wɔkunkum deɛ ɛyɛ aniwa fɛ nyinaa ɔde aseɛ adeɛ bi a ɔyɛ aniwa fɛ bia wɔahyɛ no deɛ yɛ aniwa fɛ bia no so adeɛ bɛyɛ wɔahyɛ no gyeme so amen deɛ yɛ aniwa fɛ deɛ nipa ni gye ho deɛ asɛm de yi wɔahyɛ no ɛsɛ mo a mobɔ basketball nkɔbɔ mo a mobɔ hockey nkɔbɔ all the footballers nkɔbɔ wɔkɔtɔfobia nkɔtɔ stadium wode aseɛ awurade adeɛ bi a yɛ ne wafɛ bia wakɔndam gyene sɛ amen monkɔ gyina soro na monkɔtwa ma bet Barcelona ane Real Madrid ma bet nkɔnkɔtwa wotadeɛ deɛ ɔbɛsɛ first goal monkɔto ho nkyea monkɔ cafe masalachi afei mu a mabiabia pɛtɛsiba monkɔwe na mabɔ blast band monkɔnkɔbɔ woka nkyerɛ kɔakotie ne burukutunom sɛ monkɔbɔ yɛ anwom no monkɔ na yɛnkɔ so ne nsa wate aseɛ ade ayɛ wɔ ne gyideɛ biaa no ɔsɛ no deɛ yɛ ni wafɛ nso ɔdestroy no
ohwie na bufuhie se uja ohwie na bufuhie ti se oja agusi on baba ntomadan obi agu ntomadan so Awurade adane se otamfo wabaa di bonyina se ne tamfo wa mene Israel wamene no obubu na aban fe Awurade jemeso ka se amen amen nso sadaka ho obubu na aban afe ya afoni nyina wadwiri atoagu wasɛe na aban ayɛ den no ya den wasɛe no na wama Yuda baba abobo ɛne agyaadwetwerɛ adɔɔso mepɛ sɛ wo a wotie me mehwɛ baabi a mfiri wɔ ɛhɔ ne obi afrɛ wo papa ɛkɔm den gyeme so amen na wɔtwe me yɛ nipa no 2 weeks wonim sɛ na nakufo no bɛgive up ne nsɛm bɛgo nti deɛ ɔbɛka ne sɛ yɛnya ne ɔmu nso nkɔ adwuma wɔntimi ma mo nka fie nkosi daa ɛna yareɛ no so firi wɔ maa no mu sɛ bɛfiri mu a agye sɛ montia ha ye all the false prophet momfrɛ ɔmo mmra stadium na ɔmo mɛgyina wɔnhyɛ nkɔma no nkɔ ankɔ a montuo mo nsɔre no mu mompam ɔ abosomfo a hyehyɛ da mu a ɔmohwɛ yɛyi sikaduro mommra same musician wato dwom bi ɔsɛ obianka dɛm aduro bianka dɛm same na toyɛ wonti aseɛ ɔse aduro bianka dɛm ne nwom no mɛsua to season ni yɛnum na ɔto yɛ ne season ni gyeme sɛ amen wote aseɛ mepɛ sɛ obi a wotie me no mekaa ebi sɛ kɔsɛ woahunahuna nipa ɛnti na meyɛredi kyerɛ wo no ɛyɛ bible o gyeme so amen obia ntimi nyina hwade abufoɔ no o ɔma Misraim hene give up ne nsɛm kue kwasefoɔ kumase na mete a mekasa monhwɛ yi bebrɛ bɛbɔyɛ adwempɔ sɛ yɛbɛdwane yɛkoyɛ kurom ɛno nso na de yareɛ ne terɛ bɛba wade aseɛ bebrɛ bɛka sɛ complain yɛkoyɛ kurom na de yareɛ ne terɛ ba afei nkura sɛ hospital no ni hɔ no ɔmbɛwu sɛ mmoa Africa wowɔ big problem ɛfiri sɛ monni nkaeɛ modidi de mo nan pɛkyɛ nkaeɛ moyɛ firi nyame a wɔkora mo amera aborɔfo de leadership trade nyame a wɔkora mo wowerɛ fi ɛnɛ de aborɔfo bɛka ana modi soɔ deɛ ɔno nyame bɛka no ɔmato akɔne nti sɛ som koraa no sɛ style aborɔfo no de som ana dɔnka mu nyinaa fa ɛnoa na Pentecost fo afa ne nɛ sɛ yɛfiri apostolic Pentecostal yɛkɔ wɔde sɛ charismatic ɛmu na sɛ yɛne nam yɛnka God bio yɛka God ɛdaseɛ obia pɛ sɛ ɔno nso ayɛ bibia policy asɔre no Christianity is different from world wọ́n wọ́n dùn bọ́ sọ ọba bọ́ tena na ebira mẹ́fra tiẹ̀nìyẹ those who are called themselves a ministers a bishops a cardinals wọ́n akọ́jú those secret societies asọ́fọ́ ni bèbèrè wọ́n yẹ funu ẹ̀dínfọ́ ni bèbèrè sika pentia wọ́n amasa ọba kájẹ nsakara sẹ́m na nípa sakara nti dodoɔ náà wọ́n kọ́ asọ́rọ̀ no dodoɔ náà wọ́n ti wọ́n bọ́ ni. Wote aseɛ dodoɔ no a wɔkɔ asɔre no dodoɔ no kora ne suban bɔne ɛfiri sɛ ɔnka Awurade asɛm nkyerɛ wɔn ɔka nɛfɛnɛfɛ sɛm ɔka korɔkorɔ sɛm asɛm a bɛma nnipa to no bɔtɔm ayi ne sika yɛ deɛ bɛ ama no nti asɛm no ye ɛtugyafoɔ nyinaa fo mekasa kyerɛ mo meka ho bi metem bi sɛ nke bɛyɛ yi a ne deɛ mehyɛ monka sɛ mompanimfoɔ monte mo ho ase free Lawrence time all the leaders are there need confession
all the pastors need confession. All the prophets need confession. Bonini dosu bonino. Nkremofu nyina. Ana nkremofu tue nsanam. Nsanam nkremofu. Nkane ne yakra obi wen nsa da kremoni nka ho. Ana nkremofu wen nsa che obi a. Odi asia bi nu wi. Oye limam no ohye. Cigarette. Odi asia oye limam no ohye. Kwasya sam ampena sam. Basa tu trasam. Trasam ni. Oba firi wuro ma so de no obabie na petish ba. Roso ne san kom. No to apetish. No to apetish. E me kun to afra no obu toto abobi. Kwanta Pa. Adraba phone kan kore. Multi force ha. Ta na sa fit for the same thing. Enuma no wo wi asinyira ye adwuma no obone paso. Bien kan kore. Wọ́n ti dùn ṣe kíláàsì báyìí yá amáǹfù ewu àwọn sọ nípa sakara no obi di nyàdó abaako jí one cedi. Meko baako 1 cedi. Meko baako. O di ase yẹ. Nyàdó abaako o. 1 cedi. O di jí 1 cedi. Ntoosi mmiɛnsa 5 cedi. O di ase yẹ. Gane konko baako ɛkɔ ɔsɛ. 150. 150 na iye 8 cedis. Ɛkɔ 150. Na kyerɛ sɛ double. Ɔpɔ ɔsɛ nsɛm asi a enipa twa anya no enipa bɛsɛ bɔ ne fakyena fa nnia nsɛ yɛ bɔ ne mu din yie. Wodi aseɛ. Ne tɔmɔfo mede ma no nsi